No ambulance no way. Right. Ebusiafo Arahusam the breaking news and say Bema ye oda ho ye friend na Pole. We Asante Kotoko supporter. Na me ne wo kasai omutu kwan ko Bono region Nsuatre ehone wo. Kotoko ni Nsuatre FC akobobo. Na Bono mo no Bema yi wafa mu ahwere ne nkwa. Wo Nsuatrefo ekunu. He. Ano tene. Pacho jina hase wo hu. Share video mame. Ano pana mi nyantie bebre. Na me pese mi hu de course na me pese mi assist Ghana Police Service. Video ya me show me be show videos bebre a kire mo hu. Pacho mo share video no mame. Hide the reason show your friend mo de share ba. Ano tene. Hey. I would disempenny. Now, what do I need to Nsuatre wo Bono region? Baby adoma hene wo no. Ai, te hodoma house wo bi. Nsuatre wo. Na Kotoko ni Nsuatre FC akobobo. Na BBS ama bema ye odai wa fam ewu na ni wo no atofo wo. Enipa bonefo a wo mo Nsuatre de sekan ya wo ne mfi ekunu. Hey. Now, Pacho, the TN say police 4% wom hu ni pa could boss abranwa. Me me boa wom. Asam na no wotene. Fi say bemen opie eni nipa bi hia ndese ka wo no e wo gate anu akuno. Now video na me video am de be kire we. Obohu se police for no ase wom ye chicha aduan no obi e kwaje ne de. Obetimi account to police for nko best 5 ewom wo mu gina ho ambulance car si ho na boy ne that be me da form ya one siskan mu je pram no da ho he Ghana ti we no so mu ya Christopher man we ni du kwase da bia omudimire kai kwa sorry there mean this is sad and we just a Ghana Police Service yes sremo ade we de mo mo yehu ni pabonfo edi sabone no one sika one mfi o gate ya no Nini polifu diakoni hapa no mo kobasa. Interesting times ahead. Now, die see ye. Wono mo kobo na ansa na be me ibe wu no. Asembisi. Na me do be kosa videos no. Nya botere hwe video wi. Ansa na Pole wo mo be wo no sekan amana wu no. Wo mo do gate na no. Hwade a wo mo ne eni Nsuatrefo no yes wo mo de ye Kotokofo no ma be men of voice out. Nya botere pacha obomoden a share page mame ahumete Asante Kotoko abonyanya o mabonyanya dibia ye Kotoko nko Nsuatre nkobobo a yakowo mo supporter sekan ekunu hwade wa hase ansana be ma ibe wu hwade wa right eti nana Pole ena na nani abra wo chirechire mu se gate na no wokora no Nsuatrefo mnantie no supporters say omo mprema Asante Kotoko team bus okora nwuram the bus na no mo gina ni mo no so ni bisa say where was the police I assisted match no and your case where was the GFA officials omo hefa to mo kosum Kotoko fo fidi anasa say Nsuatre Bono region sa now she video we be Ghana Police Service me person me system right eti wakana some say na bus no o ma stop bus no ena wono omo eya no baba ya wo chechire mu a no omo timi nya fa sa footage wi na wo wie no omo ko park no so bobo
adeɛ bi si wɔ park ne so players ne bɔbɔ no ɛyɛ adeɛ bi wɔ park so ɔmo ntɔkɔ kakra siye pɛsɛ ɔno so hwɛ no so mewie a me show video bi akyerɛ na mmom so wakomam video na no wɔhye so wakomam me ba incident nani okay so ɔmo coach so Eric asemu okay intina tu bro no na Eric kutia no asem no no suko yanko akiri kakra incident nani okay so ɔmo coach so Eric asemu okay intina tu bro no na Eric kutia no asem no no suko incident nani okay so ɔmo coach so eti de edin tokwa ne ba ye nyina o park ne so ne se Kotoko player ne nya ball no de kɔ no ene Nsuatrefo ne hye green no ene mo player no kotwa Kotoko ni na o turning ene o kɔ no so ena Nsuatre ne to ne nsa ene o ball no so ball ne bi ene mo nipa mi no to go Kotoko player no so ene o bɔ ne video evidence wo ho wo mo wie no aroho se me ba besini nti we ni de si o park ne so afei now o mo wie ne se no ena bema yi pie do ko video mu nya botre pa so akomam why so akomam ahomete but so akomam it first and police ni kuratu gina ha sei first no police ni kuratu woni gina ho no afi yenhwe sa video ni yamra No ambulance no way. The ushe video no mo utimi hu se police for no best enum night to num eno mo video no. Police service, they are there to protect lives and properties. Lives and properties. In this case, obi a victim or daho ya de sekanya won mfe Nsuatrefo Bono region for Nsuatre ho na wo mo de sekanya wo nipa no. Wo mo de sekan awo nipa no o daho hwe police for no. O de hwade pa o. Ahomete Ghana. Hey. Iti sese no wada form ena chese ene muje pram no anti ha no kra no na wakwa ne sa to wo do mo nsa prepare no so wo de hwe iti hase no wo do mo nsa prepare no na enkoyi wo do mo nsa prepare no na de ye kan se Ghana Police Service say omo pese omo hu nipa e boss abre ya omo hwe video we omo why yensa hwe ne bio asamne say so hu say police for ni dia akwane aba okuratu in this case obi a commit crime. If the police no clear to you, I mean, we well Jacob say you defend the crime no nipa no say you can ninja to obi this can will be now clear to gina ho emra gate na no one nipa no yes ade ho da bi asem we die mo hwrem Ghana Police Service IGP Police Command the war Bono region. This is sad. Now police for ni dia konia pa no mo fa en ambulance we you monhwe wo de monhwe ade wa ahomete Nsuatrefo de mo ye ni nti de mo de aye Kotokofo ni ahomete
No ambulance no way. Nti ohwe mu so a on say police for na ekoba no mu se busa na ambulance no way. Ambulance no sinesi wo no. Pa hwe ni pa. Ambulance no nesi wo no. Esi wo a ejina hohwe. Ambulance nesi wo no. Ambulance wo ye what obu de sekan Nsuatreman de sekan wo bi wo ambulance nesi wo no. Ai. Enesi wa ejina home. Ai. Eno he ba we kan ba kokora ne jina ho no wo jina ho. To yina ni no jina ho no hwe enesi wo no. Eti yenhwe. Ambulance driver no kra no chese ne di ambulance no ka se kire say Ghana nko an yo ambulance definition mate any problem why No ambulance no way. nti ahase no de na bema no wo firi mu an sa enna ti omo enipa no a wo mu enipa ho hwe no wo mum na kita nipa no enna police fu ambulance fu no edeya no mu gina baabi video na mo hwe no enyam na meka awudi sempeni awudi sempeni na police ni ukura to gina ho police ni ukura to gina ho oni gina ho no to hwa sa na fi be ma no da form na fi o free mu anasa no da ho no o free mu anasa so no da ho video na no hye ana hye ti o free mu anasa so no da ho ti police for here e ba kokora na ekono no me na mo sa ase yidi awade police for ni no mu di awade ambulance ni siwo no so siwo na ejina home ambulance ni siwo no ni siwo no ejina home na nipa no na epaja no so ho right it is a Ghana Police Service munye wadwuma ye de me nkyere de munye eti ahase na bema no bema ye mere anoten hadwen Ghana Nsuatre wow nti hano no mo tiem for ambulance driver wo wei nanso yentenenka ena chese eni sa na boy mai odi frame now yamra hase we eye GFA de krata beto abonten 1 omso ma bandi krum wo se ye mo match bia ho bi wo mo home matches bi o afei abone ye course no a nipa no de timi de sekan awo Kotoko supporter no omo de ma police omo ye investigation afa sa so na Kotoko force so de police abeto abonten a omo so kire se de course no omo so kire mu a omo so hu ne se enipa bonfo bi ye wo Nsuatre etimi de sekan wo mo supporter ba ko a be me ye oda he ye frɛ na poli ekuno omo say bakra no omo report kire se omo cast obede na Nsuatrefo akototo bo e de abobas ma attack wo mo e wo Bono region Nsuatre ho ne wo now Kotoko fo nsem o maka nyina no eno an sem abotofa de akere no to omo de omo da police eni GFA sa asem wo de emu oya na omo nhwe na omo nka me no ka say e hwe sa asem no bedura Asante Traditional Council asemu ye se dura Asante Traditional Council asemu we no mo odwerem yentimi katakata ye ni sa akwa yentimi katakata ye ni na sa omo kata omani a ebredua yenim de ye beka fa asemu we ho nti Ghana Police Service mo adwuma no some person hu woni pe ne pabonfo we mu a police fo na gina ho nyina no obia mo be hu wo mo video no video on internet na so mbetimi ehu now be mai wa frame na no kra na yese wo ye na yese woni ne wedding so nie woni ne yire tese ne waja ne yire ho maame mon kafra accept our condolences na be mai na pole de ye dini amane hunu
deɛ wafam ahomete he kɔhwɛ bo aba o ɛne sɛ ɔkɔyɛ a wama ɛwɔ Nsuatre ɛwɔ Bono region ano ɔden nti sɛdeɛ tie no asɛm no ɛha adwen yie na sɛ Ghana Police Service sɛ wɔnom bɛtumi ayɛ adwuma sɛdeɛ Ghanafoɔ de adwuma de ahyɛ wɔnom nsa a ɛyɛ simple koraa fi sɛ wohwɛ video no mu a nipa bebree mu a yɛbɛtumi identify wɔn mo pɛ video no bi a mobɛtumi contact message bi ama mo video no no wohyɛ timi nyinaa ti bɔ yɛkɔbɔ bɔ kɛkɛ wo nipa no sɛ kan ɛkono dukwasi ada na wemu nyina akɔtena sɔre dem ituru Sunday a wɔn kɔ so mu nyame adwemfi na asɛm bi ebesi bi atse bɔɔla so gya wo kakra ifrase na eba ananom atena konwamo Asante mem bia wase o bia wase bia ebesi bia wase nsa kan enkomo bia nipa bia di ɛkyena me de saade ne beto me hwade bia wase enka ne sisia ɛwodo a ɛde baba I the reason so ye from ode hye ba mpacho share video no mame na mpanimfo a ɛka bi wo mu enti ehwe video no ahomete kotokofo nyina no onkafra demri fadue due ni amane ho no enua no a wahwere no nkwane na busua nyina no ya mu nyina yakɔ na Napoli kotoko supporter pa wahwere ne nkwa abusia medase efrem ode hye ba I the reason show pacho share video mame why o dear mame nte wonka medase